Ntani Edema Minerals Commission Yera Samson Kwakubuafo edi ato emabunu anim se wose wonum ada ma obi nhu kuaye se asotwe adwuma wa anye yie wa amobra wa bra boye papahwe kwa na wo yekua na emu hu ni se adwuma pa so odi won hu hyemu asika bebem na se adwuma yi ade a Minerals Commission ready wo emiamia bi a wotu fom agudi a enimra kwan mu de ahye mmabu ne den se na be ya wo betumi de wo ho ahye kuya adwuma mu na emom eyemme na wo bedua na eno de mfaso ne ade bebre wo so se na be ya wo mfa wo ho nsa nkohye sa fom agudi a wotu a emra ni so no na se adwumadi ye adwumadi a afiase afi mantam no bebre mu dedawo a prempren afi na ababedu apue mantam a worehwe animu se July obosomia erebeyi wade meyi bema sene beya obetumi aduedua na board chairman na order Minerals Commission ano ye ononyamfo Samson Kwaku Buafo one nsentrofo kasa ya o kyerɛkyerɛ nsemunum abewe sese wo gipia na se de manwa acha enimfie miensa mpo na sabi uye bibi so na minhu sadi aye yasam yenka ntinam se ne yenyina me ne made chefo yaba ama yaba hada ene yesa aba behwe sa papa ye de adwuma ma no ye wa ye ne fe nti ye bo adwuma brante bia pesa yi wo se mu mpanifo ma amre obi nim panin so do to nya hu rich ne ya pagya no bra wa bra sa le Kwakubuafo mi so ma bra pa ansa na maduru ha but wo pe short money a sika fun ebeku wunye bisu ni enu ntina ye so mpanifo a mode o ma ahye yensa ne nya adwen sa ne se ya de foforo e ka we hu a ebebo e che one day gentleman bio ononyamfo Richard Eko Kwansa na order Richie Plantation ano ono so ni UTV in Centrofo Kasai starting 2007 Western region that was the first time and the project na started no enyende no normal no 2017 no na Akufather baba mu omo amade no ayeden ayekese because Minerals Commission for no omo ye 1 million because initial no omo nyesa and MDF for us no omo say 1 million afibia it from 2017 eba no MDF like this omo ye over 4 million so what there and Minerals Commission for us no and also from that time no almost for year over 2-3 million but Minerals Commission they started project no since 2007 and the Minerals Commission there I think so more than 6-8 million ceilings so what there I be Western region it be Central region and now omoeba Eastern region abusan for ye